Samuel ngoma edi kan tibiensa. Na abofra Samuel som Awurade Eli anim. Na Awurade asem ho ye na nanum. Na enisuade hu biara ni ho. Na ebere no mu eba se da bia Eli da ne dabre no. Nso na nani efrase aye kusukusu a onhuna de yi. Na Nyankopɔn ka ne no nya nnum yi. Na Samuel da Awurade asɔre dem. De Nyankopɔn adaka no sie ho. Awurade frɛ Samuel na ɔse, Minie. Na otumrika kɔ Eli nkyɛn kɔka sɛ, Minie, na ofrɛ me. Na ɔse, Memfrɛ wo, sane kɔda. Na ɔkɔdae. Na Awurade frɛ Samuel bio. Na Samuel sɔre kɔ Eli nkyɛn kɔka sɛ, Minie, na ofrɛ me. Na ɔse, Memfrɛ wo, me ba, sane kɔda. Nso na Samuel nya nhunu Awurade. Na wonya nyi Awurade asɛm nkyerɛ no. Na Awurade kɔ so frɛ Samuel de ɛtɔ so miɛnsa. Na ɔsɔre kɔ Eli nkyɛn kɔka sɛ, Minie, na ofrɛ me. Ɛna Eli huu sɛ Awurade na ɔrefrɛ abofra no. Enti Eli ka kyerɛ Samuel sɛ, Kɔda, na sɛ wɔfrɛ wo a, ka sɛ, Awurade, kasa, na wako aretie. Na Samuel kɔkɔdaa ne dabre. Na Awurade ba begyina hɔ frɛ sɛ kane no sɛ, Samuel, Samuel. Ɛna Samuel se, Kasa na wako aretie. Na Awurade ka kyerɛ Samuel sɛ, Hwɛ, merebɛyɛ biribi Israel mu a obiara a ɔbɛteɛ no aso mmienu bɛyɛ no kyew. Da no na mɛma ade a maka tia Eli fie nyinaa agyina firi mfitiase de kosi awie. Na maka makyerɛ no sɛ merebu ne fie atɛn akosi daa, amumuyɛ no nti. Ɛfiri sɛ wonim sɛ ne mma retwitwi musuo, na wanka wɔn anim. Na enti maka Eli fie so ntam sɛ ɔde okum afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ patama Eli fie a, ɛrempepa wɔn amumuyɛ da biara da. Na Samuel da kodura nɔpa. Na ohinihini Awurade fie apono no. Na Samuel suro sɛ ɔbɛka ade a ohunuyɛ no akyerɛ Eli. Ɛna Eli frɛ Samuel sɛ, Me ba Samuel. Na ɔse, Minie. Na ɔka sɛ, Asɛm bɛn na ɔka kyerɛ wɔ no. Nsi me so. Sɛ wusi me asɛm a ɔka kyerɛ wɔ no nyinaa bi so a, Onyankopɔn nyɛ wo sɛ, na ɔmfa bi nka ho. Ɛna Samuel ka nsɛm no nyinaa kyerɛ no. Na wansi ne bi so. Na ɔse, Ɛyɛ Awurade, deɛ n'ani soɔ no, ɔnyɔ. Na Samuel nyini. Na Awurade di n'akyi. Na wama ne nsɛm nyinaa mu bi antɔ fam. Na Israel nyinaa, efiri dan kosi Beer-Seba hunu sɛ, wɔde Samuel asi hɔ sɛ ɔnyɛ Awurade diifo. Na Awurade kɔ so yi ne ho adi Silo. Na Awurade de Awurade asɛm yi ne ho kyerɛ Samuel wɔ Silo.